too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankambukacious ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Human One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Any adofono musofo ekiesikapa nana so minimo edi ehyeyi Ghana wahala dwumadie na ebre asose yedi ebetie yede ebre eye etiefo ene ahwefo ewo Too Much GH so na ebusiafo enedai abaye bia wotena ase analyze enoma ekoso wona brabom nenyo se de Ghana fo ano esi pasem ede efa na wo hu sesese no abrabom no ewo se wusua nyansa abrabo na ya adesua enti obra no ekire wo enoma eni so no na wonsusu wusua bibi ede afa ehun na wode eye na no disem aba betu edwana ebusua mama yembunra ensem no emu yeni aba eye Kumawood actress yeni anidin ene eye Tracey Boakye nensem ode etu edwa ene say I have learned my lesson na the lesson ben ena woka ehun asem na ebusua for say mamunim Tracey Boakye aba ye ya enche ye bia ena ye kote ye say eye wawo bouncing baby girl ena ebiemo beka ya eye exposition na ekoso ede elfa eye asofo ho a Prophet Najugazi lidin ebebe piemu ebia ema abranti bia lidin ede na Regan okokotena ye channel bi eso ekeka se eye Tracey Boakye ye Reverend anase Prophet Najugazi wone no adama abaya ne ye video eba abonte beka se wone na adan anyambia na himfie eye obi enum ena ebiemu enso no ade wonye nipa enti se waya emu ade woye obi yire anase woye wobi yana like onye obi ayire ena onye obi a girlfriend enti no nye se like adia ba fitting ya na obekwa akobondim ana wo betag no abekeka ne ho ensem sa abaya ne ho asem ena me ekam na ebusua se mo amunim se abaya yi ne nyinsem mu ne na awo mu ne ekokoye ade bia na chese Ghana for na ye dodo na ewanwa pa eyie because oma hunu se wonyem de hu ya ne se nafunu aba anche bia ene se wode kokko ya wo bouncing baby girl na wo ewie ye no so na dodo na ehwe ni mu se nka abaya yi wode eye bema wone ne ewo ye nidi eba wetu edwa na before that no so na abaya no me kai mo say wo eba ba kodada wone eye footballer bi na ewo ye enti na dodo na ehwe ni mu say ne second born yi ediem wode eye bema ko a wone ne ewo ye no idi ebebetu edwa ema wono kra ba bontin de be kire mu sm se wo to akwada ni din a na ye behunu eye akwada no ne papa na ye hunu nanim ni papa ya woye de te ya ne se wato akwada ni din a wama no eye edin se ye friend no na ekwia nanso eye be ma no ni din anase be ma na nkasa ni nipadua ni su ne ne ban ne de ya hu ehun frama bia na ehun frama ambo eye Ghana hanom ese na ne les na wose wasua ni nyina eye esem wo hwe for some time now emra wo eye ne first born no eye abrantie no on footballer bi na ewo ye na wode edin ana ho nkro ne ba ebebetu edwan se de Ghana fo etimi ewurawura ensemu afefe enoma any to the extent say like create a fake stories about a year bema no footballer no ebiom so omutimidi ebi etage wono eye Tracey Boakye na ebiom result into a social media insult ne ho nkwa ne ban scrutinize like said no omo ye wo mo no obeka say wakọ pot na ye nhwehwemu ne afifi mu se cocaine ebi hwewani ase 1 minute bi wase bi na say sana Ghana for media personalities no wo mo ede no say no dem na che say why vigilant wo manani ada honum pa na ebiemu na wo say ka say de wo mo de ye ne first baby daddy footballer no
domo de ye no sa na omo de ye emra wo mo te se na wo de ti eye Ernest Opoku nhwehwemu sa na call so na say enti na se no waye na adwen se wanya sua hunu na waye na adwen se wo magana fo enhu ne nuoma mu no the identity of a year ne baba no ne papa ne pa de enya de se wodi ebetu edwa ene edia to edwa echa because one person a social media form ebe getting into a year ne private life na anasa ne ba no papa no abrabom na ebiom so so wo mako create any year article bi amfa wo mo ade ni guase na wo how bia ede bebra wo mo na wo no wonim sem as a public figure no den ya wo bibia mu no enya ba beto abonten ko ade anase wo ye public figure ko ade wo bia be ye hwehwemu se de obehu nyoma ekoso wo ene wabusua anase de etwa wo ho asia enti se even se wo kraman po awon ne tie se wo yare kura the next minute no de obetia ne se enenam social media awo bia eka ho asem enti right now no attempt awa make se wo be keep ne private life no out of the public enya de se obema ne private life no aba into the public life and as a public limelight no as the biara eda say yes ni twa ena bia na de bibi no obeye de no de fine but apart from that say ne boyfriend say ne bam say ne baby daddy say ne kunu say ne den enya de say no obema ne private life no aba into the public limelight no ebim because who say all celebrities no deserve to have and enjoy their privacy or say who be here say wo bi a we celebrating den ya who here say won so no private life ade a wo ye no wo kokoa mu no wo se wo mutimi enjoy ade a wo se wo mutimi yema wo mu ho esepe wo mu na nkokọ ye se da ne da efe ye behum Tracey Boakye kokotena ha didi ye na de ababeto honum Tracey Boakye eating chicken and then there at KFC na ababa be da bontin there bi wo mu so no the fact so mu ye celebrity no wo mu nipa te say yam enti ehu behia se wo mu so wo mu ebeteki wo mu private life na se wo mu privacy no wo se wo mu deserve se wo mu enjoy na wo mu enya enso na ebiem nso so na wo sa ede eto ehonum ese enkofo hunu say like oye celebrity a ehu ehia se wo benya private life anase bibi esa na nso so no wonu ne de ehu ye ka ne se hunu bi pen enu ti na bo asewa wo je ne ba agora ne wayi nani ede ato enchen anase ye adansidenti ne de kodwa ye jane hunu enti no wo hunu de akosom wo ne first baby daddy no ne nsensemu ene ehu articles a wo mo etro ye ede efa ne ho etage no ekika nsem bebre a enimu ede fa ne ho na ebiemu nso okodeti ye Ernest Opoku na no so nsensem a eba ye no na afei ye ne ba na akua nso so de no nkrofo epe ehunu be ma no pa no de wo sei wo hunu de ayekon aye no won hwe ema no enyesa enti no wo magana fo nyina aso atse enya de se ne private life pa no wo no wo de ebeba the public limelight bem na as a celebrity no o deserve so have na o enjoy ne privacy enti Ghana for entwe no ho entwe wo mo ho emfiri wo no ene na busua ne yere ene na busua ni kunu ene ne ma abrabom wo mpe obia ehaw wo mpe obia atete na wo no ono so ye nipa te se wo mo se de wo deserve se wo have your privacy no sanso ena wo no so deserve se o have ne de nti mo hwehwe a mo pese mu hunu ne baba na akua ne se no o ka kire mo se enya de se wo de ne ebe kire mo ne ede no kire mo kina ena mo anu a etro na de mo aye bia ma na hunu enti no wonye se adwuma ne ebie mu enti we ene eyeye nuaba no ne nsem a wo de atu edwa na o de ne nsem atu edwa ewie na Ghana fo bi no so so eba no mbe comment e de fa ho ne no bi no mo se eye no ano no ne kwan so a eno no eye se wakwa wa hunu se ebraso se wono no ne nyoma wo ye no kokwa mebe keep it wono ne na busua enkwan because celebrities no wo mo am ene de wo mo ho eba abonti wo bia ensre wo mo se wo mo famra bu ho no ma wo ne kunu ne mate wo no ma no watwa no, they are about to social media, no a caption, having fun with my bae and this and my children. Now they are about to into one man
wɔn ho ɛkwan sɛ ɛyɛ bloggers ni social media for and dragging wɔn private life and fa embra ɛyɛ the public limelight no ase enti sɛ wɔhunu sɛ na ɛwɔ sɛ ne privacy no wɔ enjoy no wɔ have there ɛneɛ wɔnhwɛ no wɔnyɛ na adeɛ ne saa na wɔn betwitwa mfonyi bi amfa mɛmɛtoto abɔnten ɛnka sɛ na den ɛna my babe got me that ɛna my baby daddy say wɔyɛ saa deɛ na kyerɛ sɛ wɔn na ɛpɛ sɛ ɛyɛ bloggers ɛntwe ne nsɛm ɛmfa ɛmbra abɔnten enti so waka saa deɛ wɔn nso de setie ɛbɛyɛ ɔyɛ no ɔmatie no na ɛno na ebinom nso sɛ wɔtwe ne mu tan ɛne bɛtententen ɛbɛbɛyɛ pɛ nko adeɛ a sɛ wakɔ celebrity na wakɔ wɔ bi a ɛyɛ wa exposing ne ho ɛwɔ ɛyɛ social media ɛso ɛne still na ɛnya de sɛ wei a wɔka no ɛbɛkɔ baabi a ɛntimi ɛmfa ne ɛnkɔ baabi a na sɛ ɛmfa nsesanyɛ bia ɛmba na abusua wohwɛ ɛyɛ de Tracey Boakye wɔde ato edwa na dan ɛna wobetimi aka ɛde afa ɛho say no ɛyɛ wɔn ɛna wɔn makwan ɛma ɛyɛ bloggers etimi nya wɔn ensɛm ɛde bɛto abɔnten ana sɛ ɛyɛ nhwehwɛmu ana fifimu a bloggers ni yɛnti ɛna ɛma wɔn nsɛm ɛba abɔnten na deɛ wɔka no ɛyɛ ne kwan so a ɛno no ɛna ɛwɔ sɛ nka wɔn hunu dada ana sɛ afei ɛna wɔn ehunu enti no ɛwɔ sɛ wɔn di ho adwuma sɛ de wadwen ɛtwerɛ wo esi efebia no betimi de aba ɛwɔ too much comment section afei nso so betimi ahyɛ yɛ videos no de ama anuanom ɛne adɔfonom ɛwɔ all the social media platform follow yɛn ɛwɔ yɛ Instagram page @too_much_gh midin ɛne ɛpia sikapa that's ne yɛbɛsane Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Human One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH.